Nyame do. Akwawe Nsesa Nyame da. Osore mu a weye Nyame. Mania na betumi a weye Nyame. Me dia Nsesa Nyame do. Ogizani a ukwe. Eni yo na wankwati ho Nyankopon abrabo mu. Nsesa Nyame da. Nsesa Nyame da. Osore mu a weye Nyame. Amania na betumi a weye Nyame. Me dia Nsesa Nyame do. Empani the Nyankopon di dam ase se opani joko pase dem me baaye no empani ayi me se ene amenye kasamafo me dam ase bebre aye ne monyam hye sa tumi we de efri empani nche na ba nti me dam ase bebre awurade nhira mo me wo ho no mo ana me tete ne maso se pani joko ya na operation am se pani de me ni din komo se me soja bi dindin dia ona ya na ta dwudwum akoma aso ne ya abre me ba kumase ya 1994 number kumase ya afia pema hankro ne 9 eduokro 9 me ba nsafo no ne ebeye 9 4 pe crow from micro bienu abrepo miensa asofua 9 ana adwumam enum adwumfo me beto wo mo Black Horse John me master ima kwanto papa ana kwasi mpon nyame mfa ne kransie ana kwa afra nyame mfa ne kransie saa adwumfo kokuda woni atoto wo ya de mampa wa to dwum saa ma yesisi ana me to dwum kwa na mesisi yabre aja me sai beto no no odi twa fam ko fufuo ada ne ka ase no na yekọ nsafo no na ya wonka bomu esumbi na microphone abeboa microphone for wen na microphone so abeboa nsanka saa na ene ya todwum de ya no saa ne mo se tetete ya bre papa na metisa sofani yare enti say who niema bi a anya na ye ne don panjo wo so chaw nante ye na ye ti ye se ye be ye niema enko ka papa no meka say oh pani da ba na so akwa say no titam bia na amo ahye baby ti ye who niema ye tan aye ntimi ntra so cha who ade ye tan pa ntimi ntra so wo ye pani a you very careful say who niema basa nyame ma tumi ntubai de ope anya mi wo for David ani so ma be ka Bible say de woni papa no na wanya no e bone man etimi hu ya no ma papa ni na ade na anima bi ko sei me kana fa ma wie ma fa me ma de bone asati meka ti e ba sa papa wati ya ofa David mi sra odwobra se fani mate na no me ti so yare na so fani na o he no se aye operation na so oh fani ma godin kan nyame boa ma ba no ma hwe ne de papa ta wachi say Nyankopon ti asi enya dia obewu ebida ampa nyame so amarangu ampa me dofo kasi me mawamo me dofo kasi Yesu me mawamo efisa mama ni mwase me dofo kasi Yesu me mawamo Nsesa Nyame do. Akwawe Nsesa Nyame da. Osore mu a weye Nyame. Mania na betumi a weye Nyame. Me dia Nsesa Nyame do. Ogizani a ukwe. Eni yo na wankwati ho Nyankopon abrabo mu. Nsesa Nyame da. Nsesa Nyame da. Osore mu a weye Nyame. Amania ne betumi a weye Nyame. Me dia Nsesa Nyame do. Eti Onyankopon ye di na chi no.
Hweye na wansesa no. Na ti dia di o. Eden. Anyamre. Wabedi awurade achi. Atete osu awre ho. Omfrim. Na so ankwaje ne nti. Metisa papa ne yare no. Because pani awurade ti aso wate hu. Enti quotation of the man. Matthew asempati dunum. Ya beda nyame ase. Matthew 15:32. Yanko. Enipa mpem nan aduane ma. Enipa mpem aduane ma. Ko Ena Yesu friend asuafo ne se won se. Yanko. Enkrofukwo yi me mobbo se watena me nchen ato aso nansa nie. Me pasam kakrabu de yanko nye wentra me ba yanko. Na woni bibia obedie. Oni bibia obedie. Nanso me mpese me gya won kwan amode yefumpan akoro. Me mpese de wo yare de komode no de nadwuma sei. Me mpese omde o haw no ebese firi me ncha akọ. Na wankoto ba ho kwam. Se ba ya o ga se me de me haw kra ba nyame anim nyame ntima anwe me. Ama me se ande me haw ekọ. Yanko. Ena asuafo ne si Yesu se. Yanko. Ehin ne ebenya pan no obeso nkrofukwo pii wo sere so ha. Yanko. Ena Yesu se won se. Yesu ka kire sei. Pan no ahin na bo. Pan no ahin na mo. Ena wo ka kire Yesu se. Ena wo ka kire ne sei. Ye wo pan no nso ne mpata ketewa bi. Ye wo pan no enso ne mpata ketewa bi. Ena wo hye enkrofo akuaku no se won tena fom. Yanko. Ena wo fa pan no nso. Ena wo fa pan no nso. Ena mpata no. Ena mpata no. Ena wo da ase. Ena wo da ase. Ena wo bubu mu. Wote. Wo se no ye dai. Wo da ase. Ena wo da ase. Pani wase da na so nyame ani. Se nyankopɔ wo dai. Opaseda. Opaseda. Wase Yesu Kristo so pan mo ye dai. Wo da ase. Ena wo da ase. Se nyankopɔ ye bibi ma wa. Da na ase. Mai me mfase da ni agro. Se pani do di bibi ba fe e fe me o sorry. So fon kanya sam ketwa. Ya sorry e gina ho. Awurade usu. Minyame usu. Awurade usu. Awurade usu. Waya ne so ye we yo. Awurade ina do asio. Abofo yi wa yo. Udia ne me. Udia no. Ayo ne so ye we. Abodi ina do asio. No I say kakaka. Uboza ho no. Awusu obia. Amba. E dia na betu da nyame aye. Bibia no. E dia na wo. Woti wo ayi untale nyina ne ahoahoa. Uni he. Yampa bo nyina to ahihi. Dia na betu da nyame ase. Ayeye. Ayantuntrum. Ayahoti a wo betia ma nyankopon. Mene bibia mene mayami o. Mene shay mene mayami o. Asamete. Asidamwa. Eto pani wadaoma. Wode wadaoma. Mesrew. Na opani jo kopase dai me preach him wada nyame ase amaye wai wada oma nti bisra mo e man goto me man sole na onne nyankopon ase maye yes otwedi ampo nyankopon osuro ni asase wura osayiye osantontom osanase Amen. Isanse wiase niema nyina wo na aboye nti onipa ntimi fa bibia ehwo monyam ye tachrema ene ya no fafan nti na so wetima bopani je kopo bai ni etini na hie mo village ha no opani David preach na asaye Yesu badwo ye da Amen. Epaja usaya na usaye epaja usaya na tumi nyina ya wo de ya nti bla ye hie mo ni atuntum wei Moni monyam kata yeso. Amen. Moni monyam kata yeso. Amen. Na fi yo. Yeso enhye won monyam da. Amen. Oh. Asafo ye da ase. Amen. Yankopon ase dani o. Eno ani. Oto anu aye kese. Sa. Aye kakraka de de mama na no. So kunkura
So Penya de Yamiasi, Asidano a cock. Was some? I am a fair. And she said, I can say, also for Penny, with the Wadama, or Yalina Wangunity, with the bois, 20 cities, with the bois, 10 cities, Cassica. Penya de Yankopans, Yankopans, some more, that's Dana cock. And then, Odi for me, Busso Assembly. Mencho, I didn't know what them were. Yamasua was some pa, didn't know what them were. Sir, Menyan Kwan and Nadia Chilintina. Yes, and yet may can't be. And the Papa Sumunyame, and Minya ye, my Yanko Jamet. Me yare ye, Obia Mashame. And Minya ye, my dog for a and I know so for me one, no fast about of frame say. Offer, yes, my wife, an accident. And I'm saying if I was it, so I'm about. And I'm so, sir, you can say, accident there, and ya into there. Now I was in Ofie, was in a Bramian cock. Monsieur of Francis Station one more. Yaka, no be catcher, say. Not the bash and the cheek. None the banner shenachino. Can't be tiff. I mean, say, what it's not Romana, Trotono, Obiso Bessie. So I'm a police station. Obiso Bessie, and to Casso Bessino. Anna, try to let you to all Siamo OBS. And see ya. Anna Musa, Cabiati free. Anna, yeah, and when 2 months Sanford can be a trot on 2 years. Nebasu Kutano. To a dear American walk on one police station, sir, Gata Cassiada, on Tiber and or Fuacorano. Two no one can be found Sukuno. Can a young gosso. Medimadi said, dear two, I did it for him. No, for some of Bekumase, and I can't be cum near it. Into Madama, Opiame Boame, and yes, I'm memorable. I'm penny and pa, I'm up for the sumu, and the prayer bound, I blew 2,000. Done in the prayer bound, I blew 2,000. I give me some. Busi abasa 150 million ko ya me ko bo asam na ye no na fe mate adu be 300 million wa mo nsama ma Kristo emom so obi nya ye na se wa ya nkwa ya were hosem obi yare na se ya anya ya were hosem enti anu so anche se wo asafom na se bibisi sa anu so maja asoro no na wonim ne wo ye enti yenko John 14 ni nhwe bo sha Yesu Kristo che ye na ohaw bi to wa wo de se wo ye. Now do I need to sabot so? Now be say, Umrengu, John 14 verse 1. Yanko, Mumma mokument to 2. Bible say, a real Simon Samuel, a dozen. Now, I bet the account, I mean, the sick hour one in some one in fit, I'm a moja sonano. And ye dinner chino, a chef from the dinner chino, or more can some man at all once more, or would you do? What's it say? Mumma mokument to 2. I know someone. I said, Mumma mokument to 2. Munyu Yankuponi. Munyu Yankuponi. Na menso. Na mimi yes so. Munyimini. If you say. Tenabre pio meja fie. Oh. Meja why ye baby come. Asante sa. Oh say the software high. We are Yankupon yanka ka be afeshi say you. And so wo double bebre. Oh neja fie. Oh neja fie. Asante sa. Say ante sa. Anka makachira mo say. Anka on kan say say. Me kosiesie baby ama mo. Anka bra me obi ma ware me yire fie be say aduenu mienu 22 years. Na awoya den a man abuyi anka me nkotwe mpran na me nwo. Obi ko atumi frɛ me. Ohene oni asofo mpanifo ne nam. Oh. Fanchen. So fanchen na nyambo na se wo a. Oh, ye na ya asofo a betima sa ka che stuff say opening we dey wa hwe o have our friend na we dey ani asaje o. Misi Nyankopon fa mo bo na nche mo.
Mijina quotation was not make catch on say. What's he saying? Tenabre pii o meja fie. Tenabre pii o meja fie. Na Nsesa. Nsesa. Anka maka kira mo say. Anko anka say say. Because yes baby am. Because yes baby am aye. Wenti na ye bra no. So for Nyame say wa sala wa bra wo kika obubomu sa amamanfo. Enye wenti a. No wenti a. Say ope akra mi so akoma Nyame. Kaka wonko de say wa qualify o. Say wonnim na obodwaman asamato. Wonnim na obokro no wasamato. Wonnim na wo ye de be nya bia cause Bible say de onim papa no. Wanya no. Bone ma no. Enti mi kan de bia say adifo, adwontofo, asankafo ye wasebo. Wasem. Hwe. Ye de ye ho. Ampa. Enti mi preach ma no dindindin. Na me sora na me gutanu from popin. Mi wura sumu kakra bia. Abaya. We kokko kama o. Wo ofi o. Jimi. No asabe gina se me preach. Ha! Mommy say yo, adifo. Na afutuo na mpani di maya no na wie ye nyina quotation nie kinkai Tenabre pii o meja fie Nsesa anka maka kira mo say anko anka say because yes baby am na se me kɔ wase wo kɔ no na me siesie baby ma mo a o siesie wia bebe bio enti wo hwese bɔne bia wo ye no wo be jai na no me ne edona pastor ko baby yesu ade say ya no baby say fani me bisa mo asɛm o Bible say ahun brasefo ne benya sase ne die no mo ahun tafo de obesi wo kwai na de ne yabre ho ase ne de bia yenye yie oi asem we behwe wo ambaso hwe wudi ure de achi wa yie mfai enyam fai mami aso wa kai de na we aka we wudi na so mami yi wo se o mo benya sase ne di no wo se ahun brasefo ele benya sase ne die na hantanfo de hantanfo gina ho abonefo ahobrasefo ni gina ho obi a onpe bone enti sa obra ho ase a ugya bone ya wo nkwa okokro num enti nya yedie se de wo ka no ana o se aha enti mi se quotation ni nyina ho Bible na wie nie Tenabre pii o meja fie na Nsesa anka maka kira mo say because yes baby am na se me kɔ na me siesie baby ma mo a bebe bio na ma be fam akɔ me am nkyɛn na ma be fam akɔ Nyankopɔn no nkyɛn na baby a me wo no na ɔne Nyankopɔn baby ɔmo wo no mo nso mo aba ho bi yes be kɔ hɔ wenti na me se me mo dwaman yo enti pane do wo so acha me na ti o ma bi ani me tra ne nkyɛ ketwa ansana me nyini ya no se be se me nyini me hu nsuo ne ya nyini enti fani me ko ponsa ko bobra ana me dwane gya no ya oba bi ani asema no ka che me se David makunta no me po asem but o minister no wale no David makunta no me po asem me kire wa dwamama duru hwe yie na wo no oba nko wura dam awabra obi ani ho munti asem ni yo na akobɔ dwaman wo ba na wo ba ka ne dede wo de ka kire pani se pani wa hyeda akobɔ dwaman na asotwe on no fama wo was of David Miss Row eni wo ba nko hyeda mu obra obi anye de eni ho eni wo ba ankofa esumu a obi a eni ho enti mi buso asem bi o sese ya wa sisi ayi no hwan na betum no ba ada wo dem a eden obi antimi ene sana pani don ka kire me say wo do ho akwahye sumu onko anu oba akwahye dem di agora ahọ na san samone ne yeden ewo epie etimi say me ni man ni agoro dabi me no be di enkomo good morning me no ni agoro because omo ho hene kakra anka na mboa oguru a odo be ti odo ka fam wo mo na something ko odo ma hwe fam na me oguru ne be guase o semato mama toju mo afri me anya ho afri me tira ya bedu me na asem na adwamama betitiri nyina to agu empa me ngwama me beje gini akobo adwaman empa me o agwamama aye me kagidi nyina so kakra bia ka ho na mapon ana no me wanu ana me tisa me nua abie mpaabo yesi da bia wasi anya asam ketwa na me se me nua
sɛ me sitting nkan mame ntu mirika na menkɔhwɛ dwumadi a wɔdie na memo na baso cause abasobɔ wɔ yi ɛde nkonimdiɛ na ɛdɛ ɛba media mirika meduru ha megyina mesi begyina meyɛnsesa na mfa da ho nyinaa hyia na mesɛ awurade odiifoɔ yi ɔne ne mpanimfoɔ awurade ka wɔn ho na baabi akɔ na biara no awurade fa to wɔn ho ka de fefa wɔn ayɛ ɛyɛ onyankopɔn nti na mo yɛyɛ omunya wɔn ani omunya no wɔn ani minim asafo bi a ne ba kun ase a wɔn abafɔre abɔ besi nnɛ wɔn ntumi nya hwee etumi asafo no mekɔ baako ɛna makɔ wɔn mmienu pansam ba mfirim misi wɔn biem fisi mi hu ne sɔfo no ɔyɛ mi hu dwumadie bi a ɔyɛ tumi hwɛ mi nua yi na mi hwɛ kote na ɔbɛma ekura ɔtumi sɛ asɔrɔ no ɛne anika sɔfo wɔn ne wa sɔfo no mpanimfo nyame nhyia mo amen na deɛ mi ka ne sɛ mo mɔmɔden na mo mafutuo nɔɔso sɛ bɛyɛ a ahantan ɛma ne mu ahantan ɛma nipa ɛpawo lai ɛde ɔsɛ yɛ ba ti da bi ya me sɛ awurade ma hantan wura ne mu na wɔn kronkron na ɔde ama ne so wɔn ka no korɛ no na ne korɛ no nyɛ adwuma saa bere yɛ wasa asɔfo de ase yi wonim deɛ mama nipa soro no korɛ pani da ɔbɛto na ɔkum nipa dabi na ɔbɔ nipa som dabi na ɔtete obi atade dabi ane nti na ne nipa soro no ɔkorɛ ɛno korɛ ɔfa David yɛ bɔne a ɔnka sɛ ɔfa David na obi a wo drive me na wayɛ bɔne okay wo de drive ni nti me de akyɛw pani John wo do kɔ aka kyerɛ pani ɔfa David ma bɔ dwaman pani me no ne nam nti hu me bɔ ɔbɛka sɛ wo de sɔre na yɛ nkɔ sɔre na wo de ye dura so demo no be preach a na abati bɔbɔle bɔbɔ obe guo ni mo se pɔtɔpɔtɔpɔtɔ sɛ me drive hwe nkwasa sɛ ma akɔdie council pie eti sɛ enipa be suro wa ma no kura nya adwuma obia obɛyɛ bɔne bia no kasa kyerɛ na ho nkronkron wura ne mu na wonya bɔne yɛ anu do obia ntina ba bo se mu kɔkɔbu akra no akonta me ba bia metie afrancho obɛyɛ na obi mu akonta na mu de bɔne bia me yɛ a uhu yɛ na wanka no anu na kɔbu ho akonta na weti afrancho weti ha na me unim de obi yɛ ebi unim na yɛsɛ mo na mo gobu akra no akonta na wo bɛrɛ no hu na mom de mayɛ na wo hu na wanka no ɛno de ɛso asabe ka wo bɔ mo wasɛm wo sɛsɛ me ba ya na me hu sɛ janeta bi si wɔ na me sɛ papa yi ɔne ne nkwara ne dwuma mu die nyankopɔn kɔ so anhyira mo na bo de amasira mo ne sɛ mo nyina mo fa mo support and support no sir mo nyina mo fa mo futuo enta dachi oba pani wai na da wo ma mesraw sɛ bibi nya bo moden kɔ sɔfo nkyɛn 101 sɔfo mpakyɛw ade we achia na yɛnkɔ yanim na asɔre no nya yie man kɔ gyina babi kasa na ana sɔfo ɛna ɛkɔ no nko a amwa enye amwa o on say did say ana say say obi ebinim ofam na nyankopɔ betie obi akasa ne adwuma te ampa ana me ka asɛm bi aka to platform so me ka wi ana me say asoma me ka bra gidi fo mpanifo ka obi ane ha gidi fo mpanifo no anka makoma mpa sɛ nyankopɔn sɛ me ka sɛ me nyame a anka me kumba kɔ na me yenu na mo hu de samoyɛ ati me ka wi ana say ada na yɛbɛyɛ mpabɔ ya said it na enura fie enememe e kire kwesi mpabɔ no ebe start na ya frɛ sɛ ya twam hey adia na kɔ so no adia na asie ana didi ayi say 1 Corinthians 3 na hwade Corinthians 4 na adifo mo yɛ adwuma no mo yɛ adwuma no yɛ mo sɛsɛ no on kronko say obani Jacob on trans 3 years or trans 3 years ya on kronko say on trans 4 years na nyankopon no ma no so no ha
I want to make a separate look up. Sakonyaneso. Eh? Odifua obasare say. Panye, honkunku se. Panye Thomas adubempa. Honkunku se wan sakonyaneso. Said the beya mo be hu say asema make na efi nyame no. Eh? Adifo mo kasa kwa. Ade na kosi. Dia no. Say nyame na adwuma. Nyankopon so bibia o. Onso obia. Enti honkunku se. Panye Thomas sakonyaneso. Said the beya mo say asema ya no krenti no. Oh, say Nyankopon to ho. Awia 12 ko pepepepe 12. Nyambua awia 12 ko pepepepe 12. Mu nyina mo ti wo mo say de we hwiri koso na butu sei. Ampa di fo yesa mo kan yi. Na ye wono mo ye paba afa ade eno a obi ama so na dane. Me pajo ho na betima di achi. Obi antumi. Ho na betima di achi. Obi antumi. Di fo be na ka sa asemu abi. Obi anke. Ana mo de nam fiche. Yo, 1 Corinthians 3. 1 Corinthians 3 verse 1. Empapa mu kire honam fam adwene. He. Mu hwe ye na obi ankodi obi a wate ne ho achi. Obi a he, me se nyame asam na eka wo. Obi a wate ne ho bia me se onya nkwa wo. Obua. Se nyame asam na eka dia. Nkwaje ni ho. Mo nkodi wo machi o. Se obi bo adwaman ya. Ni pastor ati ne ho na osin. Osofo obi a yadi ne sofo afiri ne nsem. Hey, on to go. Obia wo jana ire. Hey, wo wale fofo no so kwa. Edi e kire. On boaboa no. Edi e kire. Enti adifo no say hu dem ye nye wo. Na nse me won na adifo bi say nya say ayi micro circuit nyina girls and boys no. Difo bi sole ya wo ko hia yo, difo bi sole say won kronko say. Nyankopon so wo ba, enipa me nsa pe na obeyi nya wo mo. Sa mpa abo na district nyina ko hia ya no. Tidan me ti sa na me so ma ka wo hum da. Na musa say na Nyankopon bebu atan o do fa difo so ana. Nyankopon bebu atan ya. Ade asa na difo yi kan. So fo be na o ti sa se bo se ka so ko pam difo ni si abonten. Pa na ni so kra. Ko ka se di agura na. Kinkamen komo sa. 1 Corinthians 3 verse 1. Yanko. Empapa mu kire honam fam adwene. Yes. Na me so. Anuanom. Yes. Mentumi ni mo ankasa se honhumufo. Mentumi ni mo ankasa honhumufo. Na emum se honamufo. Menum kasa se menum kabsa boko. Se honamufo. De enye din se honamufo. Se Kristo mu nkokoa. Se ye nkwalankwara. Oni akasa nkwalankwara. Wani ankasa mpanimfo. Kinka. No fo na me de ma mo no me. Ka akwara nya no fo na de ma no. Na nya duane. O chenchiwi akwara betimari. Ebi. Nti wo se no fo. Asam na nkete no de ma yen. Enya duane. Enya duane. Efise. Na mo ntumi nye. Enya duane ndendin ye betimi. Na se mpo mo ntumi. Obi bo wa boni bi. Obi ka wa kan bi. Obi nsa wo ni asofo nsa wo nani. Mo se mra. Sha. O ka se na nkete. Sa oba bi, ha, unim. Sa o yire. Mi mo fa David ko fa na. O ka se na mra na yasam ketwa. Mi ma ko fa wo yira. Mi fa no wi na wan hu no. Na ma sese kan. Nam. Awa Bible num. Na maka Joseph minia. O mi se o mi enkoja me, ayi mi mi ko twitwa, mi ko pedro bi owura mu. Na me no ko owura mu ho. Bible no ye kwa. Ye ko duru ho no a na me de sika na ma. Na ma pinche o chi sei. Me se minia. Me do ba ya bone bi anim. Ma fa wo yire. Enti se ukumia me bone na horo difo nya sanete se ukumia me bone na horo se wan kumia nya me de me bone ya cheme o ka se na nkete kinkan enchemu miensa no no fo na me de ma mo no me yanko na nya duane yanko efise na mo ntumi nye nya de betu ade na se mpo mo ntumi se si akranya de betu efise mo da so ye honamufo hwan de akoso yi didi fo panifo me de me no ma nanti o pani de safutam pani de osafo me ne ye no mo nanti be ye pani de ontie ne nanti be ye 12 years ansa na wo ana wu ya na panjon so me na ntia ko be so de wu ye ti asofo ni nyina minni mom ha ti obi efrise mo da so ye honamufo na ebra ho ya ne apere hwe eno kra ba akopɛ ye de hon kronkron ana enyame adwuma we sei ana sese mo aseda ko ye paper ato asɔre ne so enti hon be different ana paper no so very different. Paper no so kuta amra. Cha. Amra na kuta no. Say amfa nya adwuma. Akola ketu kra maswa. Obeyi mpanifo nyina afiri pono ho. Ampa. Enti se nim nyina ka bom. Na eye adwuma. Enti say ama mienu
ana baako omienu nyina wo ye na baako da ne baso no wo ye ana baako ko fa baako ba ana kodu ohi Solomon anim akodu Solomon anim no ana Solomon ka say ayin kwa ko fa sika bra ana osakora no no se akora no me be chene mu mienu we fafa enti oba min chene mo na se min chene mu o se chene mu ana we su kwa no se na se min chene mo na se min chene mu ana se chene mu ana na Solomon se di o ka se en chene mu no aka se fa ma no na on fa no ko na onyina oba so ye nyina o wa temo o tebu ye enti gidi panimfo kotesi wa omunim enti obi sisi wa mani sisi we na dia no titire ntwan ya asole he ye kutani pa be ye 90,000 asole fo asofo mpanimfo munso nyame obu sene bi ya trustees ya na obi ani asoma me kemikagu kaza nka o de koi tinanse me frɛ pani market pani akawase o master na me kana se pani market me frɛ no na bo anwumle be 7 pani o ti se no se nyame adom wo hene pani akawase mba akopɛ o ka obenya nkwa se wan ka pani wo bre nya be ya kwa me ka no se wo hene David na de wakama se mo wonam se pani di abaton na eda ye no wo de ya de transam na ma wo enti wo na se wan fa nkasa na se wan ka no kra ma no kra na ya ba twu ko to saa ma wo gya wo no ma me ka wo ye di ani betri this plan am tese ase okokot tinano ya na yesia bayi antie si maame ayi wo ka wo hene wano no gya wo na me se enye gya asempa na me ka kire wo enti ma no kra na aso no ye kutani po be 9,000 pani to wo ye ntimi nye program adai musu nyame awurade kasa amen awurade kasa amen na akra na yenya wo mo no tamfo pese obo mo tugu no ye wo nyankopɔ wo tumi dia open na nya ho amen kenka me nko o se efiri se moda so ye honamufo efiri se adam so ye honamufo na ebra ahoye ani apere abra ahoye ani aprapre wo ye mu eda so wo ye mu eno na mo nya honamufo no ye na so nya honamufo ana na mo nante nipa mu ana enye nipa mu ni mo nyam na ye pa ana wo ye pani na ye dai wo ye pani a okuta heaven visa wo becha mamanfo ana baby moda mo wasebo kenka me nko na se obi se me dem ya polo dia obi se ebra bi dui obi se me dia me abodu sa pani do fa obi se me wa Moses ya pa fa cassette hwe de ye chese enti bra bi wo ba kai a me ka wasem bi na me ne papa ni pani do ne ye ko dade so aba akaka kra bi ama yadu ala pani do nya ko o tie ko no ma fe de enfifire esano na sa kotkot ya etu tie wi ya no se pani wanya nkrofo we echi dia obewu ama meni mo faso fa bre man kan se no ye si foma no so di fo bechi se ofa David nam se da ma woni me hwe me katse no o si fo no se ofa David pani jamu chi di o na wan no wu jamu mo faso fa mama ama ya bre papa no man say ya no sintrase because ana way kin kam enko enchemu nan no o se na se obi se me de me ya polo de a obi se me de me ya pani do de a ene no nya honamufo ana na odi pani do a chi anya no wawe na polo de hwan wo do pani do so ani wawu ha anano me kono na so me ko su pani e sana hunya pani na hunya utumi na ode kono pani ni pa kotokoto na ni pa da ofom pani obi gura de asaba wani mu a ode asaba ni ko du pandu anim se ya won sam ya me hensa wo ka ba ko am na ka wontumi nka yankopɔ ma na ni monyam pani una ni sai ana gidi fo pani fo so nyame anse papa ni wo wu ya no hey enti o se ya honamfo kika Apollo no hwan na pani do kra woni hwan Paul nso no hwan ana pani Moses ya pakra woni hwan wo ya asomfo amona mo so age adie me pa cha me na meka da bi wo mo ye
asomafo a Nyankopɔn de tumi hyɛ wɔn mu sɛ ɔmo mɛka Nyankopɔn asɛm sɛ de odiifo kan na ensakra ɔmo a mo wi nsa no ɔmo a mo nu wi na ɔmo bia wɔ de awurade de ama no enti obi Nyankopɔn ba betua obi a ka sɛ de n'adwuma teɛ kenkan na me de meduae ɔsɛ ɔno de oduae Apollo ɛna gugu sunsuo na ɛyɛ Onyankopɔn de ma ne nyine hɛ ma me nsɛm adeɛ bi wotu ani a ɔn sɛ yɛdua buro bi wɔ hɔ yɛdua buro wɔ hɔ mo hwɛ de ayɛ efu ganyo de a ɛsɛ de oduae de na ayɛ oni hwɛ Nyankopɔn nya hwee Nyame no ane na mmom Nyankopɔn na ogu sunsuo no wɔne ma ne nyine Nyankopɔn na ɔde anamɔ twa asuo no Nyankopɔn na ɔmade wo su gya asuo no Nyankopɔn na ɔsenka wie ma Joshua no Nyankopɔn na ɔtima ahuhuro ba no Nyankopɔn na ɔbitima awoba no Nyankopɔn na ɔtima ɔpesi na fama yɛ denden no ɔno aso ne tonso ma fama yɛ mere hey debro na yɛ awa ohiensuo hiensuo eti adwuma wura no wɔne Nyankopɔn ɔtonso sesie ya aburo no ayefo bibia bɛsesa kokakra na mfansi enti ɛnyɛ de odua ɛna ɛnyɛ de ogugu sunsuo ɛna ɛyɛ biribio na emom ɛyɛ Onyankopɔn ma ne nyini no a ɛyɛ Nyankopɔn na ɔma ne nyini no a na de odua ne de ogugu sunsuo no nyinaa yɛ baako yes na wɔn mu bia bɛnya na katua sɛ de ɔno anadwuma teɛ adwuma bia woyɛ bia Bible so menka nkyɛw sɛ ɔkatua na yɛ deɛ Isaiah 38 7 from 7 sure Nyankopɔn so siesie baabi ama yɛ kɔkɔtena hɔ wode gidi we di agro sɛ atade we sɛ Ramford me das why yo me ba ya sɛ me the pressure si me yere so akua yɛ ntem sɛ me gya me nwera hɔ me ba am ka kyana me nua so oh am fa me de ma ho because me nim sɛ ma ibo nzi sɛ wo sɛ me ho ayɛ fɛ wait your bumper oh because me who what nipa am ayɛ ma wo me say me sɛ ma nipa wow that's why na gidi wei ha atade animonyam atade wei animonyam atade wei sɛ ɛyɛ yɛ no guase atade sɛ ɛhyɛ wabɔnte a na yɛ de nsa tetew so hwɛ de antena de ɔde yɛ yɛn metibi kura na me wura ho metibi a na me wura ho ha metibi a na wɔse agu me so gidi wei yɛ kuta nyame tumi a yɛ de to dwom Sabro, Sabro, amen na umunstro asochi ibo miminti na asochi ni ibo enti munyimi nsi nchen anya no ano no woni obi chade no fa nyame asema ene ne nsa nchen wasisiw ade na kosi kenka many fancy Isaiah 38 verse 1 yenko enne mu no yenko Hezekiah yare owu yare yenko ena Isaiah ba ne nchen beka kye ne se yenko se de awurade sie nie yenko che wo fie nsamanse yenko na wo bewu yenko na wo nyankwa ena Hezekiah dane ne kyerɛ fasu ena wo bɔ awurade mpa ye se oh awurade kai se de manante wani mo nukuram awonu kurem ene akoma edimu wow nyankopɔ kwa woni so makoma we mu ye kama na maye de ye woni so makoma we awu gidi pa usu be kume ukum ye ye kai kum ye nti kai se de manante wani mo nukuram se de manante wani mo nukuram ene akoma edimu mu na maye de ye woni so na wonu se de maye no so no wani so no eye kama
na Hezekiah suosu kese ana Ezekiel su ya na oye dey ehwa na Awurade asem san ba za nchen se ana Awurade asem san ko Ezekiel nchen se sai ko na kuka che Hezekiah se sai ko na kuka che Ezekiel se se de Awurade Nyankopɔn sie nie se de Nyankopɔn esem nkan kire wunie matie wo mpaabo wo ka sa wotene wo ka sa wakoma mu ye kama wo ka sa Awurade ko obekum no enyi matie wo mpaabo no na mahunu wo nisuo no mahunu nisuo midi mfie dunum beto wo na so midi mfie dunum abato wo nkwa na so na menti wo ni kure afia Syria hene nsam hallelujah amen maye adieba pa na wo ye gidi ni wo timi abo asem bi po na ohaw bi ba aka se Awurade kwese bra me yire yefum pa to ye na manfa kwati kwan na wo hye mani monyam hwede abonsam obaye me Awurade gime pani kwese mampa school bi anko na madi me mpanimfo ye chi firi me nkola se ko babie ni bedi panido achi jama dwuma ni ade nyina di na chia ebe de na panido awu no enti Awurade ka me o ka so nka me ana obeka o mi jama dwuma nyina duo machi ko ba ni ama 20 series ko ba ama 30 series ana ne de bobra aso na Nyame hwe yo Nyankopɔ adwuma wo ye wani mu ase da papa wei enya na chidi o Mario enti mushia me ira ya mo na nasema me boda na sema what is it pani do frame am say ohima pani do frame was ko contentem agos Nyame nhira wate amen ebere bi na wo ku preach ya me tatie no na agidifo na o preach wi ana mo asa efre no munyai enya mo na se mo frɛ o na emomu no omo amama mu fo no ena se mo frɛ di adanse wo de da bi ane nete ara asa frɛ fani wa ya de na wo sa asɛmre na obi kura ono afi na wo tie no so tunim Nyame nhia ebere bi na me tie no preaching wo se na wo kire na ma fa fo fini fie ebe se konketia na me tie lati ekoti ko agoso na sabra na wo de na odidie ni mo din awon kire yo eya yetimi buada oh Awurade awon kire yo na Onyankopɔn hu ye mabɔ na awon kire de onye mfim ba bi akwa na no onfa kwanto amen na nhye na nyonyam amen obia me se Nyankopɔn se obia wa na de se obeya sole we ye no Awurade ni na chi amen Awurade ni na chi amen bibia ode nsabeka no enye ye amen minim de Nyame ya ma me ntina me kasa no aba enti Awurade hu ye mabɔ amen na wontie ye amen na onka ye amen na transem a wode ato wo se enya twedie na yemfumfa ma ne nkyɛn no yetimi di so a yenya nkwa no tumi nti ontie ye da amen Pamcho e man ko form e man sori ne mo pai oh ye Nyankopɔn ya wo de nyansa ni nimdeɛ ne akwankyere nyina firi wo nkyɛ ba da wase bebrebe ebra be hye dwumadie na se no ye bodi mu mpaye ye hye ase wɔ dwuntuom di fa ye adwuma ebra duru sɛ akwankyere kwan no eduru hɔ no wo di dwumadie na hye wo do memansa ampa ne ampa wabie na dwenem wabie na koma wode nsɛm no ku hɔ bebrebe sɛde yɛbɛyɛ na yɛyɛ etie no yɛbɛtumi ayɛ so adwuma no timi yɛmpupu yakom yɛmpu yakoma ne mmom ahobrɛaseɛ etia yɛde tie no yɛmfɛntua na mo nansa wiase mu na wo ma yɛtɔ so mienu wie du a wo so aka yɛ na so ne akɔtena se sɛdeɛ already Nyankopɔn wasɛ no tie yɛ ne yɛbisa no wo din mu adom ti wo nhyira mmerɛ so daa amen